Bresusem ngoma etosu mienu. Tie duonu baako. Na Jehoshaphat ni n'agyanom kodai. Na osie no ka n'agyanom ho David kuro no mu. Na ne ba Jehoram bedi n'ade. Na owo nuabarima no a woye Jehoshaphat mba. Asaria, ni Yehiel, ni Sakaria, ni Asaria, ni Mikael, ni Sefatia. Yenum nyinaa ye Israel hene Jehoshaphat mba. Na wagya ma won akyɛde bebree. Dwetɛ ni sika, ni aboɔdenneɛ, ni Yuda mu nkura a ɛyɛ din bi nso. Na ahenie no de wɔde ma Jehoram efiri sɛ na ɔno ne abakan. Na Jehoram sɔre dii n'agya ahenie no so no. Ɔhyɛ ne ho den. Na ɔde nkrate kunkum ne nuabarima no nyinaa, ni Israel mapɔma mu binom nso. Jehoram dii mfie 32 na obedi hene. Na odi hene mfie 8 Yerusalem. Na onanti Israel ahemfo kwan so, sɛde Ahab fie yoe no. Efiri sɛ Ahab baba bɛyɛ ne yere. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne. Nanso Awurade ampɛsɛ ɔsɛ David fie no. Apam a ɔne David pam ye no nti. Ni sɛ ɔka sɛ ɔbɛma no ne ne mma nso kanea na nyinaa no. Ne bra so na Edom ti atua firi Yuda nsase. Na wokosi wɔn so hene. Na Jehoram ni nasafo hene ni ntiase na ma ɛka ne ho nyinaa sene kɔɔ hɔ. Na ɔsɔre anadwo na okokum Edomfo a watwa ne ho ahyia ne ntiase nam so asafo hene no. Na Edom ti atua firi Yuda ase de besi nnɛ. Ɛno na Libna nso ti atua bre no ara mu firi nase. Efiri sɛ wagya Awurade n'agyanom Nyankopɔn no. Nso ɔyoyɔ soronsoro mmea Yuda mepɔ so. Na ɔde Yerusalem fo kɔ adwamammɔ mu. Na ɔhyɛ Yuda ma wɔkɔ mu. Na atwerɛ bi firi odiyifo Elia hɔ baa ne nkyɛn sɛ Awurade wagya David Nyankopɔn sie ni. Esan sɛ wanante wagya Jehoshaphat akwan so, ne Yuda hene Asa akwan so. Na wonante Israel ahemfo akwan so. Na wodi Yuda ne Jerusalem fo kɔ adwamammɔ mu sɛ Ahab fie adwamammɔ no. Na wakum wo nuanom nso. Wagya fiefo a wɔyɛ sene wo no nti. Hwɛ, Awurade de ɔhaw kɛse bɛha wo man, ne wo ma ne wo yerenom, ne wo ahodie nyinaa. Na wara nso, ɔde nyarewa bebree bɛhaw. Wobɛyare wo yam de bɛkɔ akosi sɛ yadeɛ no nti, wayam die befiri adida biara. Na Awurade hwanyan Filistifo ne Arabifo a wɔwɔ Etiopiafo nkyɛn mu no honhom tia Jehoram. Na wɔforo ba Yuda so. Na wɔtete mu. Na wɔfa ahode a ohunu no ɔhene fie nyinaa. Ne ne mabarima nso ne ne yerenom nomum kɔe. Na anka ɔbabarima ama no. Gye ne mabarima mu akuma Yehoas. Na yɛn nyinaa akiri no. Awurade de ayamdie mu yade a eni sabea bɔ no. Na yɛn kɔ so ara kosi sɛ mfie 2 awie no. Na yamdie firi adie yade no ara mu. Na owu yi abɔne mu. Na ne man anhye ɔhye biara ama no sɛ n'agyanom hye no. Odi mfie 32 na obedi hene. Na odi hene mfie 8 Yerusalem. Na ɔkɔe. Na obi anyam no. Na osie no David kuro no mu. Nanso ɛnya ahemfo no adamena no mu.